Yesaya tiaduonu. Afia Tatan ba Asdod bra Assyria hene Sargon soma no na one Asdod kon ye na ofa ye no. Ebra no arambu na Awurade nam Amos ba Yesaya so kan se. Kona koyi ayituma no firi wasene mu. Na sane wo mpaboa firi wonan ase. Na oyo sa de dagane na monhunu nante. Na Awurade kan se. Sede makoa yisi anam adagane na monhunu. Na waye sentrenie ne anwanwade emfensa Misrim ne Ethiopia huyi. Sahara nso na Assyria hene beka Misrim no mum ne Ethiopia tukofo. Mrantie ne mpani akro na wanante adagane na monhunu. Na wonto adaho na Misrim ani ewu na won ho bekopo na won ani ewu. Ethiopia won ani da so ne Misrim a eye won ani muonyam no ho. Na epuyi anofo beka no eda no se hwe sede ye nani da so a idwan kɔhye ho se ɔmoa yen nyi yen Assyria hene anim no tie nie na afi yen die ye bɛyɛ den na ye firi mu